afepa ye dukuru no epese o kwose bibi kire bafo Bantama Hene ese o free etuntuma edukuru na ase akọ bafo nche sa pepepe na ohima wo kan enti yenya sa na ntie no ye bo ye wura Nkawie Hene amane ena o se ne nua panyin ne Bantama omu nyina ye kan nua panyin a omu nyina ye feku baako nanso on ne da o ma no ye adu TV ya da moni adidi ye tie ni ekonu ane mo ya da moni adidi o bo aye oya be aye bo aye because adu TV tie say ye fremo tie say ye tie nsem papa epu tore de nkwasafo ne kire na wo sesan edie na wo wuni hwe adu TV na ye hwen de upe biala nsem papa yi news papa yi agoro na upe Edum TV. Ya yedi. Ewu bia kwa aba Edum TV so se ekasa Edum TV na mamunum eya amamre ne amane edwumadie na egusue na enura yekopie mu ewo etuntuma eho na oye chekesie bi ekọọso ho fansase bi ho eye odikro wo etuntuma one Bantama Hene ensensem bi ho enenso ya ba benya Nkawie kuma Abusuapanin ewa ha onu ne ba betwetwe nkomo yi mebacho makwa ba Edum TV so bacho udin ya na mame efreme opanyina piada nkwa enra ekopie mu ewa tuntuma efa ensase bi ho a tuntuma dikro ene Bantama Hene na omo kyese omo hye Nkawie kuma ase eti wuso ye Abusuapanin a wo Nkawie kuma ye ayenya ato ache de ye pese wo kire nsem kakra efa ho yo medawasi ohima de okan etesa enura bibisa afa masum na enyanwa wasesa de no esi efrise etuntuma ekuru na eho no Nkawie kuma Hene ne dia a wo ye ne benkum Hene a osum wo Nkawie se benkum Hene na emre kakra ni ena yenya ne ntie bi se eye kuro bi edi afepaye no esum wo etuntuma ema ne de bebo Nkawie Hene so a wo ye etuntuma afepaye no ye etuntuma akwam osum se akwam Hene ewo etuntuma no de abebo na Nkawie Hene so enti encheye ene yete se afepaye dukuru no epese wo kwose bibi kire bafo Bantama Hene ese o free etuntuma edukuru na ase akọ bafo nche sa pepepe na ohima wo kan enti yenya sa na ntie no ye bo ye wura Nkawie Hene amane ena o se ne nua panyin ne Bantama omu nyina ye kan nua panyin a omu nyina ye feku baako nanso on ne da o ma no enti o ma ye ko ne mpanyimfo ko ka kire mo se de ye ko so no emse enye ne kwan no na mu motia ne na echi ontwen ma ne mra ampa bafo Bantama Hene eto na buase ma ne bae obaye Nkawie kuma Hene ene ne mpanyimfo ye nyina yekohia santase ye Bantama Hene ne fi e ma ye toatoa kosi ya Nkawie kuma Hene nim se ekuro ne ye ne dia sabi ono de onim hwe kra no obaye no ye bu nkuro ne ne ma no ye bu afepaye kan no ena ne nanam dadadada nyina sa afepaye no osum etuntuma ama ne de bebo ne so impo sa panyin ya ye kase yeso akwose bibia kire Bantama Hene no o so a kire etuntuma pe yi ehina wa fi mu ansa na wi ebe nti ko ba ne sei Nkawie Hene so won nkrata a e kire se etuntuma eye ne dia de enim se onim se afepaye ye ne dia de enim se Bantama Hene ne nkrofo bi ete afepaye enkofo bebre etete ho na emu masase no ene kuro no de eye Nkawie kuma Hene dia o ma bafo Bantama Hene hu bafo Bantama Hene so ono so won nkrata de mpanyifo mi enu nyina ka kofu aye ne se we mfa ne nkrata amla o mu ya nuanom nti eni se so basabasa bia si o montem yewura wo mpesa o mu nyina agitum ya anti kutame ya anti jame de yebetia ne se sa afepaye fo no omo ba be si bibia kire bafo Bantama Hene Nkawie kuma Hene se dabi menimi nuamu nyina na som o country
obo ni nua mama ne ade mu nua panyin ye no enya ne kwan no omo frɛ baafo Bantama Hene e ka kyerɛ nse wo nua ba Nkawie kuma se na ɔde ato yanim wo so no de oso obeya no beye obemene swai Abusuapanin de minchwa no na se ye ka afepafo afepayefo na ede na osusu se be ma wa free eye atuntuma na ase aba baafo ye Bantama Hene honom ye die nim na emum de yeti ye ne se omo so omo wa akonya bi a omo free ne behi ene behi no de enim se baafo Bantama Hene nkrofo ho omo free ho so na betena afepaye enti ye kura de enim ne se bi ase wo akonya bi wo ne behi a na ade Nkawie de no ato ho na wokɔ obi ani uni asem na se wo ko swai na wonfa yen akonya ne nto ho na waye wadwene se wo de ekrom ne ku swai de enya de a ebehi wanka bibi sa ankyere enti baabi a medi kan ka kosi ansa na wo ba mu yi wo de tu ni nuamanim omobo na mane wo se de obeya no beye Nkawie kuma yen se ono so nte ase okotena Bantama Hene ahemfie atwen no na wabusa ne se die ntina baabi a me ne wakasa ene me mpanyifo akakasa koduru ne yede nkrata ebe ya adwuma na koduru sei ya wada na ombema nipa na biswan no Nkawie Hene tena wa ma ne bodu mienu Bantama Hene nsi na ahemfie ade achi yukuada wotena wa baafo Bantama Hene ama ahomache no miensa ene yenya ne nte ese wa ma afepaye dikuru no abesi bibia kire no namba cho omukotena ho na wa ama no o ma meka bibia nso ankire mu eni adikonti a wantimi amba bi ono de o se openi nua no aka akire no o de atunu nua mpe ne nua monim o se de obeya no nti o twen no so obebusa ne se edi enti na yakasa kodu baabi edu krata asem ye nyina ya je atum na ye den na ampa so na afepaye fo no e wo fie ho mo twen no enti ahomache ade eche ya wada ahomache no miensa ena oma abranche ne besi bibi kire na ye kura asante amanim ye hu bi da na je se eye kro no na wo bo ena wo fa na ahomache ye nti ase enti se kromwofo na omunim se afepaye atuntumafo enim se afepaye so ma se dadadada efri tete omu nti ase ebe onwa enti so mu yo ye kire bi a enya me nwa oyima enya me nwa kra na sese eye atuntuma mrantie ne mabawe wo ho enso ahye wo hene na otwemienu sese ebia bi o ma anti bibia o mbetu atwia etia eye afepafo ne even ama bi kra etia atuntuma hene eno nso wo sem ebe ne kafa ho tie meka ne se sebi eya because tete no na ye dia akon ena prekuru ena samri asase ne bi ne bia biem ena omunso nim se omo nananom asase enti ba se efri omunsa akọ ba bia omani bebre pa nenso so de memeka ne adwobrel because ye mpanyifo daya no eno nti no mo de akoso afepaye etuntuma di cruise no ono so beba edbebo yewura ena yewura asante hene yenim se ono de adwobrel ena ope ena sese ye nim se dwumadi a ekoso ena yewura 25th anniversary ninti adaje nsheda eni baabia yenim se yewura beti na yenim se yewura asante hene so te a yenim se bibia beba bedana kwan enti de meka kire o ma ne se omunya abotre enu na wotwemienu no efri se na omate bibi papa na omunya nti bibi papa kura na omunya abotre na nka mbebusa se bibi nso ensie because na mrante no mani abre pa nso you ti 2 weeks na wotwemienu se bibi omante mwaye pa bia nso menim se yewura Nkawie Hene enam se nura bibi ko etuntuma hene so no eyeden ono so bema yewura Nkawie Hene ate enti na wotwemienu no medium madwene mu no menim se bibia be kama woni mrantie ne se tuntuma hene ntima nka bibia ankyere oma Nkawie Hene be frame mrantie no na oma bibia na oma ne boko because yewura enim se yewura asante hene bibisa ne nje ho enti bibia ne a enim se adwobrel eya oma ne bebre ena asase ne bi ne bibia nanso de meka kyere oma ne se omunya abotre omunya abotre mum de na eye afepaye nso efi se omukoso aye no mo ahia o hene no a owo ho ene na kasa na yo papa na nkasa mu efri se etuntuma hene oba ye nche obeswai no ofre no wama
oso awie no wa friend mpre bebre wa ama imponanse ya na otisa atuntuma ba panyini afrim osoma me yakobo na mane o ka se benada obeba sa benada na ne na juada benada no oba Bantama nti onim se ono de eye na pani man na ese ofre na oba ofre na wa ama nti me de meka chiro man se abotre because we som wa ha na we som wa ha eja beto afepaye enna sebi atuntuma ben afepaye enna onim se ne kuro no se atuntuma kuro no sori a eja beto afepaye nti me de madwunya se Bantama Hene so tie a ono so fe sa afepaye du kuro no o reverse ade a oyeye no because ade a oyeye no oya mana kofa asema ebeba kese se nipa wuwo mu a emwa na emom ofrom no sesa okachiro no se omra no onjai de oye na mefiri se no beboa nti Bantama Hene pa na tichiru ejina ne so de omu ka nyina no omu ka de akwa tuntuma Hene wo eba Nkawie Hene wo na ne pompon so pa ye Bantama Hene ona akofa sa asem na ba enko nya abotre ema onu ni nua Nkawie Hene etena ase a ema omu hihye ne ma enka ba bi adu no ka enu sa nti se jatom ewa afepaye a nefi bafo Bantama Hene ono ne yede sobo no pa ebebo no yewura so mpesa nti me de me ka che me nkrofo se omunya abotre na Bantama Hene so otie yen na so otie de ekoso a onfra nipa no de oye bia no onjai na abotoye mu emra me free se no beboa dodo na gya bafo Bantama Hene so ono na akofa de esi osisi aba kwa nkofa ama enka sese mrantie no I'm sorry because mrantie no de omunim ne se atuntuma Hene be ka kire omo se bafo Bantama Hene ni nua Nkawie Hene omu ya de omu ebe ka omu abomo bibia be yeboko ena ni nua na huradi nonum sabi unua panyin ni ani obi a na nkyese bu ne nsem nti bafo Bantama Hene so tie a on reverse ade na oyeye no na ade na oyeye no e de asem kese nam kwan mu eba de me ka kire na de asem kese enam kwan mu ba ena ye ba ne nsase so ase okoye Abusuapanin a wo Nkawie kume eba ne nsase ma ye nim se ye moja ehwiegu ana ese emabunu nso ani abiri odu anu di sembesi ye pese otu efo ema omo se ivi omama ye na otwemienu de omama Ohene na otwemienu enso omoma omakoma nso nye de enkofem te afutu akra odi bema eye atuntuma mabunu no de meka kire me nua mu anyina ne se etise de medical aka no ya asase no friend say Yankopon omobi mu nkam obia so bo na asase ho ban ya nenso mo mfa nko ba bia de meka kire ma ne se omunya abotre afepaye eda ye Nkawie Hene dia ebeba be ye Nkawie Hene dia eda so samle ye Nkawie Hene dia ena eye oma dia se afepaye hye etuntuma ase nti de meka kire ma ne se omunka omakoma nto emoyem mo nya de de mo jahwe kuba na emum se omani swai wo ho a yenim se bibia Nyankopon nti ebesa be ye omodia nti de meka kire mo se adwebro ye da se bebre Abusuapanin de hono meka ne se emse nura na Nkawie Hene ete demonstration e course no wama Nkawie district command no ete ena sabi omoso ebe sum omose nyina hini commander se wama na ate wasoma ne mpanyimfo amomako nyina hini police station se omunka nkyere omo se adwobro emra because onim se nipa na omukro mu nyina no omote na saase so nipa ba akokra ho ka ebe ha no nti menim se de mate ne se me mankobi na de mpanyimfo aka kire me ne se police command na frɛ odi kru no ene mpanyimfo omo ho so omo ne Nkawie mpanyimfo enhia nyame ya adoma juada na omo nyina nkamum no munum asomdwe abuom nti de metima ka fa security sem no bacho entambie pria yewura entam te se obi akantam bi agu ehonuma me pacho de bi menti bibia asase yewura entambie pie ho no so obi ankantam to asase entambia anto asase ne so de asomdwe Nkawie Hene de wonim se sebi se wuti ne dia oyo Hene ba kwa ame akotu oyo tumfo ba no nti bibia ne a obo ne papa amane onfiti prekope enkoye bibia nti ne papa eno bebo na mane eno nti no wutimi o ka kire ne manfo ne se adwobrɛ o obebo yewura amane eno yenim asante Hene de wutimi ye
wɔn de kuro no maa no so wɔnhwɛ so so ka kyerɛ ne sɛ kuro no fama baafo Bantama Hene oni asɛm bi anka ɔno so nim sɛ yɛ ne dia ɛka ne nneɛma a ɔde maa ne ho minim sɛ ɔno ankasa so nim sɛ afepaeɛ wɔde maa ne ba ɔhene ba Kwame Akoto nti nim sɛ ɔde yie bɛto yie nti ntɛm bi ampiem saa bra yɛ kasa Dasi bebre eye abusuapanyin a owo Nkawie kuma na yene no aba betwetwe enkome o se adwobre o muso emebra mo ho muso mo life ehia se mo kokon na moja hwiegu a hwan na nchirima no omba bedi asase no eti ahaye Adum TV mo amamre hima na abna esi edua akram